Ebenadafo wɔn mo pɛ anigye o sɛ ɛwɔ bi benada a anigye wɔn fa nyɛ hwee. Ebenadafo nyame anim ni sɛ woyi kwasiadafoɔ efiri hɔnom a wɔn nso taa gyaa wadeɛ paa. Ebenadafo sika ntantena wɔn mo nsam. Prima de krontia wɔn ɛyɛ adɔyɛ dodo. Ebenadafo ɛmɛma wɔn ɛpɛ mpaso agorɔ. Ai wɔn ani gye ho paa. Sɛ woyɛ wɔn adeɛ ma ne yɛ wɔn mo ya. Wɔn ka sɛ wɔn betua wo so ka. Wotwa mu ne bɛtene yɛ pɛ. Wɔbetua wo so ka. Abusia empani ahia dwumadie so yasan ahia biem aya yehia se amaka kyerɛ sɛ eyesua hunu ɛna afei sɛ de asɛm ne tie no saa ne yɛde ɛto Oheneyere Aprebi megye madwa sei na yehia ɛwɔ empani ahia dwumadie so a yesua deɛ ɛnɛ yɛba besua adeɛ ɛde afa awoda a ɛyɛ Ebenada yɛka sɛ Ebenada ɛyɛ ɛda a asekyerɛ ne sɛ ɛbɛn da Anenti tete no sɛ nananom bɛkɔ ako a Ebenada ɛna na wɔnom ɛyɛ wɔnya nkomade odware wɔnom nuro ɛyɛ ne wɔn bɛyɛ biara ansa na ɛko brɛ no adu ama wɔnom akɔ anenti ɛne yɛsɛ ɛbɛn ɛda yɛwɔ obi Benada a menim sɛ onim sɛ bɛɛma yɛfa no Kwabena asekyerɛ yɛ ɔhoɔdenfoɔ ane ɛna ne mmerane ɛyɛ ogyam nanso ya na ebinom ka no ogyam asekyerɛ ne sɛ egyam mpa a obewura ɔbɛfa esan wɔnom esu ne wɔnom ban adoma nkomade bata wɔnom ho nti ɛyɛ ogyam ɔbaa de abena nso asekyerɛ ɔhoɔdenfoɔ koro yada na ne mmerane ne kyewa abena kyewa yɛwɔ obi Benada a esu ne ban bɛyi ɛna dadi ɛwɔ n'abrabɔ mu yɛnhwɛ deɛ ɛyɛ ɛwɔ Benadafoɔ abrabɔ mu Ebenadafoɔ wɔ akokoduro di a nsan Benada ne ho na wɔnom akokoduro nyina n'akyi wɔnom ɛsomfo deɛ ka no poto kasa mu sɛ serviceable Ebenadafoɔ damufua Ebenadafoɔ wɔnom nsora deɛ o wɔn makokoduro n'akyi wɔn mu nsensuro hwee Ebenadafoɔ ho ɛfɛ ɔdoma nkoma hyɛ da na wɔnwene wɔnom saa na wɔn mu remfi adeɛ nti wɔn Benada ne yɛ bibi a ɛmo adwen nya sɛ we deɛ bebu afa no so ne remfi hwee na wɔn makokoduro wɔn ahoɔden enyina akyi wɔn pa asomdwie ane nti ka wɔnom nkona nka bibia asomdwie wɔ wɔnom ne wɔafoɔ ntem ɛne nti wɔdoma nkoma akyɛ wɔnom asiesie honhom ne mu nimdeɛ sɛ bi asɛm asi obi ntem na brada ni kɔtena so sɛ wɔsiesie a wɔsiesie ma ne yɛ akɔnɔ ma ne yɛ ahomeka sɛ Ebenadafoɔ wɔnom pɛ anigye o sɛ ɛwɔ bi Benada a anigye wɔn fa nyɛ hwee sɛ ɔbɛma ne wura ho deɛ da bia anigye nko a Ebenadafoɔ ano edu sɛ wɔne wɔnom aka wasɛm ɛno ano no enti saa deɛ wɔ ntem ma amanfoɔ pɛ sɛ wɔnom ka wɔnom kokoa mu asɛm de kyerɛ Ebenadafoɔ nyame anim ni sɛ woyi kwasiadafoɔ efiri hɔnom a wɔnom nso taa gyaa wadeɛ paa sɛ wɔkae a kwasiadafoɔ yɛka kyerɛ wɔnom sɛ wɔnom awadeɛ taa gu sɛ woyi kwasiadafoɔ efiri hɔ a Ebenadafoɔ ɛna ɛwɔ hɔnom no na wɔnom awaregya yie no nso yɛ na ɛfɛ kɛkɛ sɛ wote sɛ Benada ni wɔ ne yere anaa ne kunu agyae a wɔnom mmienu egu wɔn awadeɛ kokoam enti empie abɔnten ma awofoɔ ne abɔntensofoɔ hunu no na etwam kora bɛboro afe ɛkɔ ne mfie mmienu wɔnom ankasa ka wɔnom adeɛ dɛm egu wɔnom awadeɛ ansa kora na apie abɔntene na sɛ Benada ni si gyina yɛ ɛka sɛ ne sisei bibiara ni hɔ ɛbɛsesa wɔnom adwene ɛmfa ho ɛne wɔnom akokoduro wɔnom pa asomdwie ɔpɛ nsiesie no so wosi asɛm bi ho gyina yɛ a ɛno ano no Ebenadafoɔ
sika ntantena wɔnom nsam. Rema de krontia. Wɔnom ɛyɛ adɔyɛ dodo. Wɔn yɛ adɔyɛ papa. Nti yɛani na kakra a ɔdom ankɔmade adom wɔn no. Na wɔnom akyɛ ama n'aboro so. Na afei wɔnom asan akɔ wɔnom ABC mu. Ɛbenadafoɔ wɔnom ɛpɛ tumi paa ɛwɔ kuo mu. Nti ɛyɛ na wɔnom ɛtae pere positions di brɛ ɛwɔ kuo mu. Nanso adeɛ baako a ɛwɔ wɔnom ho ne sɛ di brɛ na ɛyɛ na wɔnom pere wɔn ntaa nya. Ane. Mɛba ɛno so deɛ esintɔɔ a ɛwɔ wɔnom fam. Na ma menwie papa no a ɛwɔ mu no. Saa nso ɛna sɛ woyɛ benadani adeɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ mede akyɛw. Ɛno deɛ akyim biara ne ho. Wɔfiri ne mu ɛne n'akoma mu nyinaa ɛde kyɛw. Ɛbenadafoɔ sɛ wo ne wɔnom ɛware a sɛ wobɛte benadani aware sɛm da. Ebi nsi da. Wɔnom nka wɔnom aware sɛm koraa ɛnkyerɛ abɔntensofoɔ. Ɛno nti ɛma wɔnom ɛda mu foa. Na ɔho sɛ maka kyerɛ sɛ benadafoɔ wɔnom ɛyɛ somfo. Saa somfo no nti mmarima no kɔ awade a wɔnom som ɛwɔ wɔnom aware mu. Na yɛ na deɛ ha dwene wɔ ho ne sɛ yɛ na mmaa no a wɔware wɔn mu no wɔnom tumi gyina saa adeɛ no so ɛde wɔnom yɛ nkoa. Nanso ɛnha wɔn mu. Sisi wɔnim sɛ ɛyɛ ne yere dɔfoɔ ɛna wɔsom no. Nti mmaa nso ɛyɛ wɔnom tae gyina no so ebu wɔnom kwasia paa. Ɛbenadafoɔ mmarima wɔnom ɛpɛ mpa so agorɔ. Wɔnom ani gye ho paa. Wɔnom wɔ ahoɔden ɛde bɛyɛ deɛ wɔnom bɛyɛ ɛno nso nyame adom wɔnom ahoɔden wɔ ho. Wɔnom nso ani gye ho. Na sɛdeɛ ɛbenadafoɔ mmarima wɔnom tumi som a wɔnom aware aseɛ no. Saa na mmaa no nso teɛ. Ɔbaa no wopa a ne kunu bɔ n'akɔnhoma. Wopa a mbɔ n'akɔnhoma. Ɔbɛno asi hɔ ama aba abɛdi. Ɔbɛsom wo sɛ ɛyere. Ɔbɛyɛ ne biribiara na sɛdeɛ kama ɛde asom wo. Ɛnha no koraa. Nanso yɛ na mmarima no wɔnom ntae nte w'ani mfa mma mmaa yi. Ɛbenadafoɔ madi ka kyerɛ sɛ wɔnom aware gu wɔ kokoa mu ansa na apia bɔntene. Nanso sɛ woware benadani bɛrima wode no ayɛ akoa wɔ awadeɛ no mu. Wabu ne kwasia ɛwɔ awadeɛ no mu. Sɛsɛ awadeɛ no agu a no nkyerɛ sɛ wɔne wayɛ aka. Benadani bɛrima no daabi. Ɛno nti sɛ ba sɛ wo ne na agyae mpo no wosrɛ nadeɛ na sɛ yɛ adwuma na wɔnyare a ɔbɛkɔ akɔyɛ deɛ ama wo. Adeɛ bi a bɛsrɛ no sɛ wɔwɔ bi nko ade a ɔbɛte n'anim ayi ama kama te sɛ deɛ hwee nsi wɔ mo ntam. Nti wɔnhwɛ yi a ɔbaa no tirim bɛyɛ wo dɛ sɛ sɛdeɛ ɔyɛ yi deɛ anhwɛ a na wasan aba n'akyi. Woboa wasi gyina yɛ wasi mu agyae. Wagyae ɛyɛ mmoa na wɔsrɛ no ɛna wɔde ɛboa wo. Na ɛsiane sɛ wɔnom ɛyɛ somfo na wɔnom ho ɔden no wɔpa asomdwe nti yɛ na wɔn kɔ abusua mu aware a yɛ na abusua no ɛpɛ saa ɛbenadafoɔ no asɛm. Ane adeɛ baako na wɔ benadafoɔ mmarima ho ɛno no. Na sɛ benadani ka sɛ wɔdɔ wa abusua wɔde n'akoma ɛne ne brɛboɔ ne nsono ne mu ade nyinara ɛna ɛde dɔ wo. Enti na yɛ na sɛbe mmaa no ɛtae ebu wɔnom kwasia saa no. Afei ɛdeɛn ɛna ɛte kyema ɛwɔ saa ɛdan ho. Wɔnom mmerɛ woyɛ ɛne deɛ he. Wɔnom sintɔɔ ɛne deɛ he. Ɛyɛ na ɛbenadafoɔ wɔ pa asomdwie deɛ wobɛnya nka biribia na nka asomdwie wɔ hɔ. Nanso sɛ woyɛ wɔnom adeɛ ma ne yɛ wɔnom yɛ a na wɔn ka sɛ wɔn bɛtua wo so ka a wotwa mu ne bɛtene yɛ pɛ wɔbɛtua wo so ka. Deɛ wɔ sɛ wɔde akyɛw wɔ deɛ na wɔde akyɛw. Na mmom deɛ wɔ sɛ wɔbɛtua wo so ka wɔbɛtua wo so ka ama ɔno nso ne bo atɔ ne yam. Ɛna ɛyɛ na wɔnom ɛwɔ haw kakra. Wɔnom ahoɔden no ɛne wɔnom akokoduro no te hu sɛ obi wɔ kora bɛhyɛ da kora kasa wɔba abɛsɔ wɔhwɛ. Ɛyɛ na saa ɔhaw nkakra no ɛtaa ba wɔnom abrabɔ mu. Afei ɛyɛ na nipa ehunu sɛ ɛbenadafoɔ wɔnom adwae kakra. Nipa bi ɛne wɔnom ɛbɛn wɔn mo na dwen saa. Na wɔnom ankasa nso wɔnom te saa kakra. Na ɛyɛ na ade a wɔnom ɛyɛ dwae wɔ so no
wɔnom kasa wɔn yɛ nso wɔnom yɛ no frenchim ɔyɛ no fekɔ enti wɔnom dwɛ no nyɛ sɛ dwɛ a wɔyɛ ne dwɛ hunu ɛyɛ dwɛ a ɔde kyerɛ sɛ obetumi ayɛ biribi ɛne nti na wɔbɔ ɛso dwɛ no wonim sɛ ɛbenadafoɔ wɔnom ntaa nya mmoa ɛwɔ abɔnten wɔnom nso ti no wɔn ntaa nya mmoa mfimfiri abɔnten ɛna ɔn sɛ meka kyerɛ wo sɛ wɔnom taa pere dibrɛ ɛwɔ kuo mu nanso wɔn ntaa nya nti ɛba saa ekuo a wɔnom wɔ mu no ɛyɛ a emu taa kyɛ sɛ ɛbenada ni wɔgye atakoro dwom ɛbenada ni yɛmpene ɛbenada ni wɔsɛ dabi yɛma wei nkɔ so anaasɛ yɛmpene ma mo nyɛ sei wobɛnya dɔm de n'akyi sɛsie a nti yɛnna saa adeɛ no ma ne to sini kakra ɛwɔ wɔnom papayɛ ɛde nneɛma a ɛyɛ no bebree ho nti sɛ yɛwɔ benada a yɛhunu sɛ saa da no ɛyɛ ben da ɔdɔm nkɔmɔ wakyɛw nneɛma bebree nanso sintɔ kakra yi a ɛwɔ ho yi sɛ yɛwɔ benada a ɛde adeɛ na woyɛ ɛde asesa sintɔ no ama na ba bɛka papa no ho na ne nyinaa ayɛ mua ɛde ama wɔ abusua aha ɛne ɛde ɛbenadafoɔ deɛ ɛbɛsie Oheneyere Adwoa Aprebi mia ɛna medi ho akyia me yɛnsa nhyia daakye bio ɛwɔ mpanin ahyia bi so ɛdɛ mo nyinaa se ɛdɛ